Susu gye dɛm, yɛnnii w'asɛm, wo nso agyegye adɛm atwene ban. Ɛyo. Mɛkua Kwadu, yi adɔm. Na ɛde ɔhaw bɛn na aba w'adaworoma? Mepa kyɛw, ɔhaw aba ne sɛ, me bla Akwasi, ɛfrɛ no Akwasi Gyamfi. Ɛna ɔtɔɔ plot wɔ Abuakwa Agogo. Ɛna ɔmaa me half. Nti ɔmaa me half no, me bla no deɛ wasi ne deɛ. Ɛna me nso mafa aboɔ na matwa blocks agu soɔ. Ɛna obi kɔ wia blocks no sesaa maa plot no so da a ɔna ɛkaa aboɔ ne anwea kakra. Ɛna agya ko ɛyi agya siki ɛkɔ yɛɛ sɛ obesi dan no afa. Ɛna meka kyerɛ no sɛ papa me ne me nua bɛrima na ɛtɔɔ plot no. Asɛ wotu amirika dodo nyabotrɛ. Wo nua bɛrima ɛna ɛtɔɔ prɔto ɛna ɔtwaa bi maa wo wɔde kyɛɛ woɔ wotua ka wayɛ ho krataa a wɔnim sɛ prɔto no yɛ wo dea a wode wo nneɛma kɔgu so aboɔ ne anwea woyɛ ne sɛ obi de agya siki ɔno nso yɛ prɔto no so adwuma na wɔyɛ so adwuma sɛ wɔdua deɛ a na ɔno nso si dan. Yɛaka papa no so wɔntie. Ɛberɛ a wohu sɛ wɔresi dan no wo berɛ a na wode prɔto no maa no no Wɔtɔɔ prɔto no maa no no, wobɔɔ no amaneɛ? Mepaakyɛw, ɔno koraa na ɛkɔhunu na ɔbɛbɔɔ me amaneɛ. Sɛ obi resi prɔto no so dan? Sɛ obi resi prɔto no so dan. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ obi resi deɛ a, ɛnneɛ ɔnye m'adeɛ ma me no, matua ka. Yɛbɛka papa yi, yɛde no akyi no ara, wɔse still ɔbɛsi dan no. Ayi hɔ, ahemfie hɔ, yɛkɔ na wɔn agye yɛn nsa, na wɔn agye yɛn krataa. Ɛhe ahemfie hɔ? Boaso. Ɛno wɔ fa he? Ayi hɔ ara, Agogo Boaso hɔ. Na ahemfofoɔ no, sɛ papa no firi ahemfo hɔ nti no, yɛkɔ a na wɔn ne no ayɛ kanana, na wɔn abɔ agye yɛ sika ne yɛaba, wɔn se da sei bra, yɛkɔ a wɔn nka asɛm no, nti sɛ ɛyɛ birekyi anadwo berɛ no a yɛada no, na papa no afa masonfoɔ na wɔn resi dan no. Maka ka ka ka, kuadwuma nso na meyɛ, adwuma no ɛden, sɛ afe baako anyɛ yie a, woate ada. Nti mepɛɛ nneɛma no wieɛ no, meyɛɛ adwuma no ɛnyɛɛ yie. Ɛna papa yi si dɛn maka deɛ ɛbɛyɛ bɛ no akyini deɛ papa no yɛde no akyini papa yɛkɔ still na anadwo berɛ yɛ yɛakɔda na papa no nso wɔ ho. Na papa no mokɔ busaa no ɔse hwan na ɛde asaase no maa no? Ɔse ɔhene foforɔ ɛna ɛtɔn plot no maa no na mese papa na adeɛ full plot a mene me nua atɔ deɛ ɔhene foforɔ saa tumi twa half tɔn kyenkyene a papa no sɛ ɔhene bi na atɔn Ei plot no ama nsasesɛm! no a sesei wagye plot no abɔ so a wasi dan ama no aduru lentil. Na wo nneɛma no a na egu plot no so? Mepaakyɛw me nneɛma no, blocks no deɛ obi wiae ɛmaa me Na kyerɛ ɛka no ɛna ɛka anwea ɛna ɛka anwea ne aboɔ. ɛne aboɔ no nti aboɔ no ɛna papa no asesa de asi ne dan no. Papa no a wafo asase no, Wafa m'asase wasan no, afa wo wafa aboɔ. aboɔ no a me mede bɛsi dan no de asi anwea Ei kakra a ɛka yɛ ei nyinaa wafa. ei mmom ahiafoɔ a Enti mobɔ deɛ papa Ghana no ha yɛ o. me deɛ seesei mete hɔ yi ma menni ahoɔdene biom. Baabi a yɛkɔ afua mu no, wokɔ no woba nkwansini nson. A. Wobɛba no, mɛba koraa bi koraa aduane mennya bi nni na mabɛda. Papa yi, kyerɛ sɛ mayɛ deɛ ɛbɛyɛ bia da, ɛnyɛ adwuma. Na me deɛ mente aseɛ fa baabi ne sɛ, wo bra na ɛtɔ asase no ɔtwaa bi ma wo, ana duru mansosɛm no wo bra na ayi n'ani. Me bra no, ɛneɛ baabi wɔ hɔ a yɛkɔ a yɛne no ara na ɛkɔ, seesei a na meba yi mebɔɔ no amaneɛ, ɔse me deɛ menkɔ, ɛduru berɛ sɛ ne ɔba mu a, yɛfrɛ no a ɔno nso bɛka deɛ ɛwɔ mu de akyerɛ mo. Agya Siki no, Yɛ a watumi awe Nyame anim ama wo aboɔ nyinaa anya kukuduro afa de si dan no. Mm. Ɔsɛ ne reason ne sɛ sɛ asase no ɛne yɛtɔn maa no a, aboɔ no so yɛtɔn kaa no ho. Ɛno na ɔde asi dan no. Wɔkɔsi dan no nso koraa wante baabi anto hɔ o. Wɔde mɔɔlo ba na atwa Dan no ho ahyia sɛ enti mmerɛ bi a wɔn a wɔte me berɛ a wɔn se awɔwɔ koraa ba fie hɔ. Moaroba na ɔde ato fence wall o. Deɛ wasi ayɛ plot no koraa no madam ɛnyɛ Na wo mako bra no no deɛ bio. wasi ne dan no? Mepaakyɛw me bra no asi ne deɛ no. Watu akɔ mu? Wɔntu nkɔɔ mu. Wɔntu nkɔɔ mu. Mmaa bi na agye aprapra mu Plot si mu. sɛm yi ɛfiri sɛ ɛrebobɔ ba no mfie sɛn ni? Sesei yɛhwɛ aseɛ twe manson no 5 years ni. 5 years ni. Mepakyɛw ae. Ɛna prɔto no akɔdi siki no hɔ. Ɛdi ɛdi Eti ne ka hɔ. yɛ sɛ wo no deɛ na apɛ sɛ wɔmfa ma wo. Mepakyɛw. Wɔntua prɔto no sika ma wo. Mepakyɛw wɔntua me ka na aboɔ no a wafa no a wɔde asi dan no ɛno nso wɔntua ka mefaa kaa mienu wɔntua me ka. Na abusaa no sɛ adɛn na ɔfaa aboɔ no wamma mmuaeɛ biara. Wamma mmua ɔse wɔntɔɔ hwee koraa wɔ me hɔ no ɔhen foforɔ na ɛde ama no a wakɔfa so nneɛma nyinaa ɛna mese na papa prɔto bɛn na abɛtɔ a Aboɔ ne anwea gu soɔ. Sɛdeɛ wɔyɛ a wɔasam a plɔt no nti na ɛda hɔ kyenkyen a wɔse wɔn deɛ ɔhen foforɔ na ɛde ama no a seesei wanya ahoɔden a ɔde sie nti anadwo na wɔsi daa no na wɔnsi no awia firi sɛ na metaa kɔ hɔ duru benada bi sei a na makɔ kɔhwɛ sɛ wɔn resi a na anka mama apolisifoɔ afa wɔn ɛso saa anadwo na wɔsi daa no. Wɔnsi no awia. Ghanafoɔ adeɛ a ɛkɔ so wei ɛɛhu o ahiafoɔ brɛ o sɛ obi bɛtete ne kakaa mu ne atɔ asase ama no adeɛ bɛkye ne adan ne kɔ adankyi ne adan ne kɔ adankyi na susu ampa ara sɛ wɔba mmɔborɔfoɔ wei. Yɛatɔ asase ama no. Wafa asase no afa n'aboɔ de asi dan. Wafa. Just like that. Nananom, nananom, yɛbu mo, yɛ respect mo. Mo na moyɛ custodian of the lands. Nanso ɛtɔ da bi a, mom yɛmfa nokorɛ nyɛ adwuma o. Na ɛno no stroke bebrebe yi o. Ɛno ɔbaa pa ɛde adwuma na woyɛ. Mepa kyɛw kuya adwuma. Kuya na ɛne sɛn bi a wodɔ ate a wodɔ kookoo. Yɛdɔ fɔlɛs bɔɔde fuo. Ti wodɔ bɔɔdeɛ. Ti ɛno ano wayɛ no kakrakra. Kakrakra na mede tua ka ɛfa aboɔ twaa blɔks nyinaa guu soɔ ɛna obi kɔ wia blɔks no na mede no kɔɔ twɛdeɛ polisi. Producer mo nyɛ na mo nfrɛ papa no ma yɛn. ne nua no na yɛ musa ne mu because me nso ɛhɔ no meyɛ asɛm no yɛ me nyaa sɛ wo nua no na akɔtɔ adeɛ na ne deɛ ada ne sei na wo so ayi w'ani koraa saa w'ani saa no mete aseɛ baabi ala a ɛnyɛ yie na wokɔ siki hɔ a ɛde asɛm na ɔka. Mekɔ a wɔso wɔntɔɔ hwee wɔ me hɔ nansa mekɔɛ ɔka kyerɛ me sɛ sɛsi akora na ɔyare firi emergency ba nti mensɔre nkɔ ne ho baa no a Memmra meɛnkɔ ɔhene no hɔ nkɔka. Wokɔ wakɔ ɔhene no wakɔ busa no. Ɔhene a ɔsoɔ no watɔn ama no. Ɔde maa no no, ɔmeɛ nkɔ kora mekɔ a mekɔ a na wato ma to atwene wɔ seda foforɔ sɛ bra. Mekɔ a ɔmeɛ nkɔ. Nɔmba nso meka sɛ papa no yɛfaa nɔmba ma me na asɛ wofiri emergency aba. Wo ho ba yadeɛ deɛ mfa nyɛ adwuma. Saa. Wo ho ba wa mɛba. Papa yi bɛtwerɛ nɔmba ama me mekɔ mekɔ a mɛfrɛ aboro du ɛnyɛ adwuma. Sɛ wrong nɔmba na ɔtwerɛ ma me. Ah! Na matwa akɔyɛ twatwa abue akɔ hɔ deɛ memmaa hɔ maba ɛboro wɔ ha mebaa na papa yi atɔ me atwene ɔse wodeɛ nya aboterɛ mede wo bɛkɔ ɔhene ɔhene korɔ no bɔ ne dini na menkɔgye m'asaase mekaa ɔmmua sese na menni ahoɔden menni sika sika mepɛ yɛ nyam de atwe manson 5 years ni. Ɛyɛ awerɛhosɛm o. Sɛ. Ade a ɛkɔ so Ghana nsasesɛm ho yɛ nananom ne yɛ papanom no ɛmu ɔyɛ o. Yo, wo nua no ɛfrɛ nsɛn? Akwasi Gyamfi. Ɛɛ kasa na nti wo se mfie num ni bɔɔdeɛ ne nneɛma a watɔn a wodeɛ ayɛ ne nyinaa no ayɛ ka. Ayɛ me ka. Te sɛ metuo me ni ka prɛ manson koaa. Na wotumi yɛ kua no? Mepakyɛw metumi yɛ. Kakrakra. Kakrakra. Na ɛsei no ahoɔden no nni hɔ sɛ kane no. Ɛnɛ deɛ mentimi ne saa. First no deɛ na metumi yɛ, ɔnɛ deɛ baabi a yɛkɔ no kwan no wa. Na momfa kaa? Kyerɛ bɔɔdeɛ no ba a, wobɛtwe akɔ station no koraa apaafoɔ na ɛkɔ so agu hɔ ansa na kaa de aba fie. Nti monam fam da bi? Yɛnam fam da biara. Bi wɔ koraa mɛba abɛduru fie koraa na yɛasɔ nkanea. Yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya ɛwɔ Mister Gyamfi a. Ah, yɛmfiri wo abraw. Mfiri wo koraa one. Hello. Wɔwura Gyamfi. Wo ne maame bi a yɛfrɛ no Akua Kwadu. Mpakyɛ me na medi n'akyi, me sista no no. Asase a ɛho asɛm aba wɔ ne eh, Josiki ntam no, ɛdeɛn na wonim fa ho? Ah, ɛyɛ me ne na ɛkɔgye plot no, but ɛyɛ eh, eh, 2008. Yo. Mokɔgyee ne sɛ agya kyerɛ mu kakra manso aba ho deɛ na wonim fa ho wadaworoma. Ah ok mekyerɛ mu kakra ayi maa baako wɔwɔ Thanos yɛfrɛ no agya gyasi. Mm. Aha agya gyasi no ɛkɔyɛɛ asase no pɛ no nyinaa wɔ abere a na ɔhene owusu bana owusu bana hene no ɛna ɛyɛ hene wɔ hɔ no sɛ waka baabi. Ɛna ɛyɛ deɛ agya gyamfi na adɛn na asɛ nsɛm wokokɔ breki saa. Ah, mepaakyɛw mote me nka? Yɛte wo nka, kyerɛ yɛn mu, yɛpaakyɛw nya daagye ne aboterɛ na kyerɛ yɛn mu na wo nua baa no wayɛ ha. Ɛdeɛn na wonim fa ɔne agya Siki, Joe Siki asaasesɛm no ho? Wadaworoma. Ah, asaase no, yɛn mmienu na yɛgyeeɛ, yɛgye no 2008, ɛna ɛsɛ nka yɛkyɛ, yɛkyɛ mu mmienu. Nti yɛkyɛ mu mmienu no, me mmom deɛ saa berɛ no, Nyankopɔn boaa me, metumi sii me fa no. Eti misi ne fa no, ɛna me sista ekotwa aboa so gu ne fa so. Eti ɛhɔ aboa na otwaeɛ no, ɛna ɔno ara san ɛfa ɛyɛ kwati kwan, ɛna ɔtɔn blɔs no. Eti baa saa na me sista na ontumi nya sika a ɔbɛde bɛtoa saa ɛdan no sie no so. Enti yɛn nso baabi a yɛwɔ no ne hɔ no emu twe kakra ne yɛde agya obi a ɔhwɛ. Na megye saa nipa no ofiri hɔ, ɛna ahemfo no, odukorɔ no, ɛne mpanimfoɔ kɔkɔ pam a saa Mister Siki no. Yɛne wɔn ase hene akɔtena ase aka bɛyɛ mfeɛ anum ni. Wɔkɔɛ kaa sɛ wɔkɔhwehwɛ asase no bi ama yɛn. Afei kɔwie ase yɛkɔɔ ahemfo no hɔ, wɔn se me deɛ no memfa me deɛ, na me sista no nso deɛ no, wɔn deɛ deɛ sɛ wɔn annya bi a, maa no nso wɔn atɔ because wɔn baa no asase no daa na wɔn maaɛ, wɔn yɛɛ dɛn, wɔn tɔn maa no na biribiara ni so. Eti baa saa yɛakɔ ho akɔ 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 akɔ, ɛduru baabi koraa no yɛkɔ Asante hene hɔ nom, first Facebook no anyɛ yie, nti yɛkɔ Asante hene hɔ no. Wɔ Nwoma, Nwoma ase hene, wɔn kaa sɛ ahemfo no nyɛ location foforɔ ma yɛn. Yɛbɔɔ no bɔɔ no sɛ na baako akonta ne saa siki no. Yɛbɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no, nka ɔyɛ wie a na nka wakɔ akɔsra na kyerɛ sɛ nka adi mu ama yɛatumi de kɔ kɔ. Yɛbɔɔ mu bɔɔ mu bɔɔ mu, wɔn hunu sɛ wɔn akonta no nti, ɛ, ɛ, ɔbrɛ bi wɔde kɔɔ FM baako na amboa no. Ɛna wayɛ sɛ ɔde bɛba mo hɔ na akyerɛ sɛ mowɔ mmoa bi a mode aboa no. Enti kakra a metumi akyerɛ mu no, me ne me sista no ɛgye plot no baa me na mede me dini ɛnam sɛ me nua no nti yɛankyɛ dini no mu, me me dini no ara na ɛwɔ soɔ. Ɛno nti na mote mote no saa no, nti wɔde abɛda ama ɛyɛ nokorɛ. Agya Gyamfie, na kyerɛ sɛ osiki no deɛ wɔn ahemfo no na asɛ atwi ɛho atɔn asase no ama no, eti kɛfɛ bi no wɔnyɛɛ bɔne. Ah, ahemfo no, odu kuro no mpanimfoɔ no, wɔn akonta no no, eti wɔn na ayɛ ayi de ama yɛn, wɔn akɔtena ase saa ama yɛ koraa no yɛkɔɔyɛ no, asase no wɔn kaa sɛ pɛn akyi awie, ɔhene no baayɛ sɛ kebe bibi, ɛkɔɔ wɔn gye yɛ hundred series, sɛ wɔn de register, mo agye hundred series no wie a, mo wie a na yɛyɛ location na yɛyɛ no, na mo asan ahwɛ so de ayɛ ama no, yɛkɔ legal office, yɛ deɛ 2008, na wɔn ayɛ ama 2015, a legal office, maa na wɔyɛ nyinaa, ɛwɔ hɔnom, efuo yɛne maa na kaa kaa kaa, me sista koraa sɛ ɔmpɛ plot no, nka ɔmfa nneɛma a wawisu ne ne sika ma no. Yɛka no ɔde ato ha, ɛna me yere dea. Enti seesei nea akɔ wia ne sɛ yɛbɛsrɛ mo, mommoa yɛn na me sista seesei pressure Na da no so yɛmmoa wo no, paa ma paapa, ɔbɔ wo ka. ne wo nua na mokɔtɔ asase. Wano a wafa asase, ɔse n'aboɔ a egu so nyinaa wafa. Ɛno nso deɛn na Wafa, woyɛ faa wafa. ho? Wafa, ɛyɛ nokorɛ. Ne bo a ɔgu soɔ ne nneɛma wɔ hɔ. Sɛ me sista no yɛ sɛ nka wɔn kyerɛ sɛ nka ɔno nso nkɔsi anim, ɔno sii toɔ no, ɔnkɔsi anim. Nti baa saa na Langasfoɔ mu hɔ no nso, nokwasɛm ni, wo ne wurafoɔ bɛpira. Nti mpanimfoɔ mu hɔ kaa sɛ wɔnyaa ne nkwa nti ɔnyae. Nti ne nkwa nti ɔnyae, ɔkɔɔ a ne deɛ ɔno deɛ ɔsɛ twitwa akwa no sɛ nka ɔde sie no ma no asɛ asi ɛsaa de aka ne deɛ no ho ama ne fie no koraa saa akɛse. Ɛbaa saa yɛn nso yɛsuro. Ɛna ɛbaa saa yɛ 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 yɛatwentwɛn nan ase a afei na Bisa aba abɛduru mu hɔ no. Na a ɔhene no a ɔso ɔtɔn maa no no siki no, Mr. Gyamfi, moatu moakɔ hɔ, wo ne wo sista. Wɔhene no, ae, mepamkyɛw, wɔhene no, odi kuro no, yayayaya, yɛnyaa no da, yɛbɛkɔ akɔtena ase biara, ne mpanimfoɔ no, ɛne Mfeɛ bɛyɛ ɔhene num no, ne akyire no, wɔhene no monnya nkora nyaa no. odi kuro no da. Yɛnnya o, yɛhunu ɔde kuro no da. Adɛn Baa wɔkɔ ne Amerika? mpanimfoɔ no ara na yɛkɔ a yɛkɔto wɔn. Ɛna deɛ Adɛn ɔyɛ ɔde kuro ɔyɛ no ne wɔkɔ ne Amerika? ɔyɛ ne saase so nkrataa no, wɔn na yɛkɔto no Anwomase hene yɛɛ kɔ Kyampe hene hɔ. Ɛma yɛn yɛn anim yɛkɔɛ kɔɛ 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 hɔ kɔɛ kɔɛ bɛmpire no mu ansa na yɛnya no. Ɛna ɛnam sɛ Anwomase hene nso na Kyampe hene yɛ baako nti, wɔyɛɛ sɛ yɛnkɔ. Enti nam sɛ wɔn daadaa no ara no, Anwomase hene nso anni akyi bio. Ɛbaa saa nso na obi ɔbɛdi Na kyerɛ sɛ mo deɛ nka moayɛ mo afa mu deɛ na monkɔ so ntra ɛma yɛnya Mr. Gyamfi yɛnkɔ so anya Mr. Gyamfi ne nsa asɛm no na kyerɛ sɛ agya Gyamfi mo deɛ nka moayɛ mo afa mu deɛ biara Mepakyɛ aane. Enti seesei sɛdeɛ yɛreka yi, monhyɛ da nhu sɛ ɔdi kuro asomasi anaa ɔdi kuro asomasi anaa monim no, na kɔ na mokɔ a monkɔto no. Di kuro deɛ yɛnhu no doo, ne panyini no, panyini no deɛ kɔ a nka ɔka no yie sɛ nka wɔbɛma no bi a nka ne hɔ yɛ kama. Na wɔn ase hene baa mu no nti, afei kɔ wiase amaa no nsa gyeneeɛ no, wɔn nso yɛkɔ hɔ a wɔpuapua nti ahemfie hɔ koraa deɛ yɛgyaa hɔ kɔ mfeɛ mmienu ni, yɛnkɔ hɔ biom. Baabi a ɔdi kuro no wɔ no. Na yɛnkɔ hɔ biom. Kɔ so kɔduru hɔ, sɛdeɛ wɔn mu si tɛɛ ka, anhwɛ koraa na akɔdi wura fam bɛha wo. Enti baa saa, yɛsuro, yɛankɔ hɔ biom. Na nti seesei no, wo sista wɔgye asase no wɔ hwan hɔ? A wɔde akyi na man a yɛyɛ so na afei wɔde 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 n'ani bere ba yi. Ɛgya gya mfi. Madam. Seesei yɛgye ne siki, gye osiki hɔ anaasɛ ɛde kuro. Aha sese traffic hɔ sese sɛ plot no eni hɔ no ɛna sese wɔn akɔtɔ ama ne nkɔ ntwene ho ne nkeɛ nsi da anaasɛ sister se deɛ akɔdu no ɔmpɛ ɔmpɛ ɛyi asase no biem because ɔsi dan kɔ n'anim ɛdan kɔ ɛfa awae atɔ na deɛ ɔpa akyɛ nsɛ nka maa no ɛnfa asase no half no sika ma no ne nneɛma kakra ɔyi so no maa no yɛkɔ a yɛakɔ ɔbɛn mprɛnsa no wɔnya asɛmpa bi anka ɔyɛ a me yere dea me yere nso wɔyɛ a ɛna ɔkɔhwɛ ne ba Ɔkɔ sahwi. Yɛakɔ ara na mpanimfoɔ a yɛne wɔn kɔ no, obiara nsa agyene. Ɛna ɛsɛ me koraa no, me a mewɔ hɔ yi, mabɔ ka boro mi million bɛyɛ sɛ dunum. Ɛbaa saa me nso me ho awe. Ɛna yɛagyae. Yoo, ɛgya Gyamfi, ɛyɛ me sɛ wo nkyerɛmu no emu da hɔ. Nti deɛ ayɛ ara ne sɛ osiki no. Na osiki no ɔno yɛpɛ no ɛhe ne yɛbɛhu no? Because yɛsɛ ɔma wo telephone number a wɔboa no wadeda wadaadaa numbers no bi wɔn bɛfrɛ no a ɛnyɛ yi. Ɔtɔn nsa wɔ abua kɔ hɔ. Me sister nim baabi ɔwɔ nyinaa. Ɔtɔn nsa wɔ abua kɔ hɔ ayi. Ɔwɔ sesi hɔ. Josiki no. Ah, ɔtɔ nsa wɔ Abuakwa Oasis hɔ, baabi a eh, agogotoatoɔ no wɔ n'akyi. Ɔwɔ hɔ ara. Yo, yɛda ase. Yo, me nso meda mo ase. Agya Gyamfi ɛne ɛkɔtee ne nka na kyerɛ sɛ wakyerɛ mu. Wɔno deɛ ɔne ne nua kɔtɔ asase, wɔde ne deɛ maa no sɛdeɛ ɛsɛ fata. Na tibɔne a yɛmfa ntu bata yi, ɛna Agya Akua Kwadu deɛ deɛ ɛyɛ ahwere no. Ei! Wowɔ sika ɛyɛ o. Maame, seesei osiki to ne nkrae. To ne nkra sɛ wohia w'asase. Mepaakyɛ ɔgya kɔ osiki, wote me nka a, me mma kua kwan do na me ne wo kasa yi. Mhm. Mese mehia m'asase. Ɛnɛ ne kyena yi ara, mehia m'asase afiri wo nkyɛn. So woamfa m'asase ama me a, Baabi a mepɛ biara, kwa bi a mɛtumi de wo afa so biara, mede wo bɛfa so. Na na wo brɛ kasa sɛ eh, wɔ siki no asɛ n'akonta bi firi ahemfie hɔ. Mepakyɛ eh, nti ɛkɔ a na wɔn ayɛ basaa so yɛkɔ a wɔn gye yɛ sika o. Ei! Ase koraa yɛkɔ ɛkɔ a wɔn se yɛ. Ei, ɛdi awerɛhoɔ man na yɛte mu yi. Wɔn gye yɛ sena. Ei, ɛmu ɔyɛ o. Ɛgye yɛ sika aburu bɛ 2 million koraa sɛ penalty awe yɛn. Yɛka se yɛ Ɛde yɛ penalty. Menim. Eti saa Ei, wɔn wɔ nananom firi bi hɔ. nhwɛ yie o. Sika deɛ wɔn adi bi wɔ yɛn nkyɛn. Wɔn adi bi wɔ yɛkɔduru da bi a wɔn gye yɛ sika. Wɔn nim sɛ yɛfiri akuraase nti yɛkɔduru da bi a wɔn gye yɛ sika wɔ hɔ wɔ ahemfie hɔ. Ɛso wɔn nka asɛm no na wɔn ame asɔre kɔ. Wɔn sɛ da ɛbena da saa bra yɛkɔ a saa na ne yɛgya ɛkorɔ. Na wonim wɔn a wɔn gu fie hɔ no wonim obiara din? Mepa kyɛw daabi. Wɔn mu wɔn din nkyerɛ wɔ o. Saa. Yɛsɛ wɔn yɛ krem ankasa. Saa, ɛhɔ deɛ, da biara wɔn nsɛm wɔ afidie so. Wɔn tɔ, wokɔtɔ plot no a, wɔn tumi tɔn no bɛyɛ nsia asanson. Ei! Saa na wɔn teɛ wɔ saa ayi hɔ, Boaso hɔ no, Agogo hɔ no. Na mewu akɔ aba koraa nka ɛhɔ plot anaa ɛhɔ dan deɛ, mempɛ koraa. Wode kyɛ me koraa a, menyɛ. Abɔ w'anum. Menyɛ koraa. Menyɛ, megye a mɛwu. Seesei deɛ me kra yɛ me koraa, mekɔtena hɔ a mɛwu. Wotɔɔ eh, plot no sɛn? Yɛtɔɔ yɛ akyɛ nti me kora me werɛ fi boɔ no kakra. Boɔ no deɛ ɔkae na ɛma me kae na ɛma me dwe w'anum. Wodo wo prɔgye na ɔse papa no ntua sika ma wo no nti ka sika bɛn na ɔtua ma wo. Na ne boɔ nyɛ den nti na ne saa berɛ no deɛ na ne boɔ nyɛ den. Ɛɛ ka ne saa na ka sɛ owura fi a wo no wo bɛbi ti me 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 me. Ɛm sɛ bɛyɛ 25 million akyɛ. Sɛ akyɛ. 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 Ma Mary nsasesɛm o Kumase ahiafoɔ ayɛ mɔbɔ. Ɛna me ɛyɛ me sere kyerɛ sɛ ɛɛ.